Ghana cedis. Enti se ne de ebo no ebi ma saase omo de ye adwuma. Chese saa me de prage nyina no asase omo nso atutum. Nanso ebi mo de omo so mo twen se efiada no mpanimfo de ho sise nyina eba abonten a ansa no omo nso edi saa ebo foforo yi adwuma. Enti se ne de ensem no se de GPRT for edi betu dwa no ebo foforo no asase eye adwuma. Benjamin Tisi se de ebe yire o. So ma be se de ebe yire o. Ai. Boss ne yete nkan ma me kwai na ya ma me ne papa no ma wo mu di dwa Kumasi Central Market Kumasi Race Course any ketia wo mani abre papa se kwan municipal assembly ni won mekeka Kumasi Metropolitan Assembly di wo manam so no se mpanifo ama ye bibia ma won mu di ebe ha wo mu si wo mu mitese ya wo mu di be ya adwuma wo ma bom panifo abono mitese ne ma wo akwan ya obetumi di awura adwa no mu so a eye makoma akudu baako boja fo so age kwan no aboso ene wo mte kwan na no didwa saafo ensu ntua tax etu wo msrem se mpanifo ama ma ebibi amfa ho a ene demonstrate chenchenche pa ene besia enu tuntumi nkofa ade papa biada ema na president market traders association na prempe ene oni sentwefo atwetwe nkoma a wode asem ya to wo manim so o maka ka obi enu a wo biam ne titiri kura ene saa wo mo emitesia betumi dia ya adwuma sabre wo mo nsa entumi enka no enu nti wo mo sre empanifo se wo mo mrem no ma ye wo no emwa na Central Market nso wo wura Frank Yantwi wono so ene ye pani a woda wo no ma no wo se enne no o me empanifo be kasa nya de wo mo be makwan se yeso obi a bosome aso nti akantini ede akredo aba betoto suto mu no ni nyina wo mbe yi de afiro ye ne adwadifo yi etwetwe nkomo ye pese ye nuanu adwadifo no enhunu eniema ekoso ewodwaimu a free management any board honom no entimi mua emadwadie enkonkan ewo kejetia ha no ebi ene enyinama hoaden a ye yusu no edwaimu be emfie mienu ni ene ya bom panimfo ese ye pese nka ankrankra biara enya ni meter no ene o madwen se o mo betie de ye ka ene yesu enim se eba enyinama hoaden a PURC for amayati asese the more na enipadodo no use 1 meter no na kilowatts no mu use no so ye den e kosoro eti hanso ye commercial area ye use 1 bulk meter no ama bills ye tua no hanom no e kosoro enu nti ene ye pese ankrankra bia enya ni meter banpanifo no nye o madwen se o mo beye eti efa ye meters no ho no yama empanimfo no bosome ene ye dadifo no yama yenso ye ho bosome se ewo musa afini ye ntwi a enyinama hoden kade but enim se nya dan ya ye betua na emo memfiri na enkopem ne bosome no ya nti bibipa ahunu sempanyifo atu anamon ese ankrankra bia ebenya ni mita enye se Kumasi Kroduam hanmo se Jubilee House ne beko ye beye oye kire kese wo krom hanmo amampanyifo hu se ba bia adu no edwadifo no ye light bay na eba no sabe oman mu ni nyina ntumu na eba na yenye se ni oman panyini aka no ono so agya tum se oman ni mu ayeden no no krenso obakegeti ha no ma yenye me kasa medwafo ena efidwam anso ko ye fiefie ma yesu anyina ma hoden na seketi ya o mita baako Ghana ye extraordinary people o yo nanu akire ena owura Frank Yantwi ya wono so eda Central Market edwadifo no ano wono so akire ni dim ye pese ye dwadifo ehu ensemo a ekoso ewo kagetia enti wo hwe enipa miensa ye gina adwadifo na nam ede ohawa ekoso eto wo mani ma wo hu ye no a me kasafa premium a empanimfo share say etwase dwadini bia etua premium na sa premium no mo share say so dwadini bia etua no dwadini bia ni wa wa na adwen say ontua premium but premium no enhyehyɛ wo ho kagetia for say aban ne de omo ka compensation it is aban ne tua compensation ne ma omo ni premium bia etua yenso e free Central Market buy no yenso ye wo half for transit say ye wi a ye besa go back to Central Market eti de ye nim ni say ye wo 5 years mandate a ye de tena ha eti sa 5 years no ana ye tu ye dwadifo for say omo nhwe say every 5 years no na obi a timi aye dey atua ni premium awie but ekoye force say 2-3 years o be yire ye say yemfa ye dwetire no emetua premium na ye ntena ye shop mu mfa ye nsa enwu ye dem reform dia eno de nya de ye be allow ama sa de no etimi akoso eti ye say
so oba na so obe do shop na say management alloco shop say o de ka premium na enye court notice ana tale o shop na nimu edi adanse say o ma di tumi krata afi court ena de abelo ko shop na de a e wo say o pe saw blade bi ana say bi a o pe hammer bi na o bu lock no e could be say me ko central market am shop na de be ma me no e ho na metuaka ye bubu kageti ase ko han shops wa chamfo ne adehye market ma omo ko ye je obiska omo tena mu akopim si ewie kageti ansa na ye de omo ba eti sa wo su sie central market amai na wayi yen ya ba ha akwa remember say eye me ene MK ene park ena ye ne datam ruby ye ne kemi the counting committee for Asia ana ye suggest ya kire omo say na mo de ye ba kageti ano na mo nim say ye betua sika we president Concern Central Market Traders Association. Wura Frank Entry. Etim se premier ne Mmrantehene pa. We yi lalase. Nya sanke to ananie. Omo enye omo ne mama omu onye se ewura nom. Omo ni abre pa. Na mita no de mekwa akọ mita kro no. We mita no ba bi ebo. Mita ba akọ. Akọ hwe ni ko jan ya de abo ho. Mita ba akọ pe ne bo. Abusia yanko ejura sechireduma se yi. Na ne nyina da wa asante mantem ha se yi. Ade se na wo ho kire se do kure ni ehu na abo wo mo pa. Se awia no ye ka kire mo se de niema esi kọ ewo edwura sechireduma se no ha dwen se ade chen ye omanfo kọhwe a emu ya ye sie no dadaada no besa abosom besa nso ne akire ni no ena amanfo hu se yatu a eda ho na eba na sana che se akoye na nanom asempa emu ni hu sensam sa de wuntimi nka ebra obayi na nanom afiri mu ne sa yente na hu akohia se amamre ne amane ye bia wo se digu akwam ne hwe na sa emu no yesa kata so bie mu ono na wo se ye ne sa na odansini bi ebra mu no epia bontene ade sa na ogina hobi no wotonobo acheche nsemu kire ye enu anajo me wa ha si aha ye fra ha se musrata ma bie team nti me bie team na me de ha me na me di kan ba ha first na me di aha dini e di tuma musrata me wa na ntwe ne ba ha e ba ha ma adwen nti around 2 mu ho no me kas and sadia ma me nsore ni na mo ha kakra me he na ntwe ne bi o ma ba na ma pa mo se me nim na ntwe wura ti me na mo sa na me hu se torchlight bi esi wo asanfo eden esi mu ho no se na torch be na ewo san mesi no tamre ide untim kan se waba private samre yi mamenye den mame amenkọ na menko he di ade nti me boa me ho etwa me ho a ekọ dure me nyannuru papa no mti se ti nipa no yesi bat nipa no won kasa nipa tre nsi na de na nkrofo yi eyi ti me kọ kakra na me gina na me hu se aso osoma aso mienu ekuta wo mo omu ujuri msi na de na nkrofo yi ye kan mo so mo mbesi obi ana asesen Musa so nti tama me mam no so ma me me o mo hwe se den o mo ye no roba bi o ho me ti roba no mo ti dede no nti me di gu o mo so to say me no mo atwen kakra bi no so no nkrofo mi nya o mo ene me ti gina na me hwe o mo na o mo ko ti me ba me be touch light mo se nipa no no mo yi no abakakra tinko mu yi nyina de funu ni dia ko se den no mo be yo ende di se nyankopon nti dane me ho eba afie boko nti ade tia no palm ka sende sadia ma menya the boss player number na me mfra na mo na mane na won kan kire penimfo na mo hwe na mo mbe kata nipa no se e wa abonten pono abonten dudu obi atwom a obi hu nti ana me ye de me tun se fra wo mo abusia we eye ensamo a efiri adwura sechireduma se e wa asante mantem ha sei na ye boy homode bia se ye benya animdefo ya enim de se obi efirimu a ye de sekan ka no apapa ne ehunu se ade we ni kun no ade we ni nam so a ama na wa free atiasefo mu no na nka ye no bia di nkomo na so no munya ma ye de so for mame em se be kodi abansa messages kakra ba no ye fa emomwe na we efri anane Samuel ho o si o hwe okunso kodokrum na o se so mpani su de ani ano den pa akwasi apia enso se o hwe francho pani hotel apia obo homoden uta ba pa nyame hira Evans eni tutuka obo ase ene o se electricity for 1.8 no aya mo se mo de ba no pese mo kire sese mo pese mo kire sese pa e wa brabonum na wochia onmunyamfo Faustina Emisa ana ono nso ede ba na fe Raphael Patrick Safo na teacher constitution we amwase o se NDC so o man ya hawe wodro so pa ba ko ni NDC e o man ha enti se sovo a
ɛsi ɛbɔmɔde ase ɛbɛsɔfo NDC nso mo twerɛ nsɛm o ɛde aka wo chia Coca ɛne Dr. China Danny Best nso ɔse so mpa Danny Best deɛ nso so wɔhwɛ wɔ asɛnnua na wɔka nokorɛm ɔse sɛ nneɛma yɛagye asabɛɛ mu koraa sɛ ne ama Ghana ɛne ɛwɔ awurade no ada ɛhunu yɛ mmɔbɔ yɛ a ɔno nso de aba Randy Nana Oduro Nyaako ɔse Dr. Bedi kwada so polisini na duro ɔkyia wo His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo nso ayi 200 million Ghana cedis mfɛmɔ free SHS ɔso ɔbɔ na mampani aba so pam afei ɛyɛ Reverend Ejey Agyeman ɛwɔ kuro from CAC ɛne maame soja nso wɔ kwada so hyia wo na Frederick Mystical Sciatica Warrior ɔse 21st Clinic sɛ wopɛ ayasa emu da wɔkoro gyen deɛ a agye sɛ hɔ sompa news ɔse yɛde mu baako pɛ yɛ a wei nso deɛ ɔde aba teacher Kudu Tepa ɛnyina soso afa no North Constituency NPP Youth Organizer ɛna wɔno nso ɛde ne deɛ aba na ɔse Ghanafoɔ nyinaa ani agye sɛ wɔn bebree ki it change ɛne mo nyine mo ho nyɛ adwuma na ɛnyɛ bɛtɛ saa nyine mo ho kɔbrɛ mini baby akɔ ɛna maba yɛ kɔ de sɛ ne aba nti fa fɔre ne to aso yo abusua ɛne ma yɛni nkɔmɔ wɔ fie kakra okay ɛbrɛ kakra ni ɛna yɛbɔ mo awerɛhosɛm sɛ wodi wani kyerɛ mu ɛwɔ ɔfɛn so a ɔmanhene yɛ na wɔte soɔ no ɔfɛn so manhene Nana Wiafe Akɛntɛn Nana ɛkɔ akura na sɛdeɛ akamfo amammerɛ ne amanneɛ teɛ no sɛ adeɛ no ebi bu a ne abobi ɛde apua mu nti sɛ anoma atu a anoma asi na ɛho akɔhia sɛ wɔsɛ ɛpɛ obi a obedi Nana adeɛ na no Nana ɛnkra no ne hwehwɛmu no ɛba kyerɛ sɛ Dr. KK Sapon wɔno na ebedi offenso manhene adeɛ na kyerɛ sɛ ayɛ nsɛm bebree na yɛboaboa yɛn ho de kaseɛ aba ya ɛna ɛdɔm bi apie yɛ so ɛwɔ fie ha ɔmo kyerɛ sɛ baabi asɛm ne nam kɔ no aha ɛwɔ sɛ ɔmo tene asɛm bi wɔ mu nti ɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ kakra na yɛhwɛ sɛdeɛ nsɛm no esi ɛkorɔ sɛdeɛ yɛteɛ no sɛ Dr. KK Sapon wɔno ɛna ɛbɛfa saa di berɛ no anaasɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so no wɔno na mpanimfoɔ agye no ato mu anaasɛ baabi asɛm no nam no akyea ɛno nti ɔmbɛtene no anwummerɛ yi nyame ayɛ adom ama yɛn nsa ka Mr. Akwasi Owusu afiri yie ɛna afei nso owura Akwasi Boakye ɔmabɛka me nsa ɛwɔ ha sei ɔpɛne wadaroma bra w'anim kakra ma me yɛma wakɔ aba so mpa so ni ya medeɛ na biribi abɔkɔ deɛ menu abɔkɔ bacha wo ne Akwasi Owusu afiri yie bacha wan wadaroma ni ayatie ne sɛ bra Nana ɛkɔ akura no Dr. KK Sapon ɛna nkra no fa awie mu a ɛkyerɛ sɛ wɔno na bɛdi Nana adeɛ minim asɛm no mo kyerɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ wɔsɛm mo ka te wopɛ sɛ amansa te mo ka wadaroma yɛde asɛm mo ayɛ no korɛ meda ase menu kakra wɔ mu ane sɛ sɛdeɛ wadi kayaka no Nana kɔ akura no gidi sɛ nipa edunwɔtwe ɛna de wɔ mu adwa atoa ɛbrɛ Nana amesɛwa na akɔnfɛn so mahima na nipa edunwɔtwe no emu donso deɛ meji tum sɛ wɔ mo yɛ ɔfɛn so asona konkɔde ase ɛne asona adehye kan na mmom emu baako ɔka ho ne Dr. KK Sapon deɛ sɛbe wɔnyɛ yɛ dehye ɔnyɛ ade ase ɔnyɛ yɛbogya na nso so no ni nyina akyi no ɛno na ɔno ɛne nipa a Nana mɛsɛ wɔanya akɔsɛ ɔde akonnwa no ɛbɛma no ɛno nti ɛna yɛse yɛnte aseɛ ɛfiri sɛ wɔnyɛ yɛbogya na yɛnim sɛ akonnwa tɔ a amammerɛ ne amanneɛ kwa soɔ no mpanifoɔ bam ɔbaa ahema no bam ama yɛhwɛ sɛ asemasi anaasɛ wɔ bɛnten ɔdi sɛ fata yɛ akonnwa a wɔkɔtena soɔ no wɔkyena bi no ɔhaw ne amanneɛ ne musuo bi ama yɛ so saa hyehyɛ no nyina madaworoma wo mpanimfoɔ afam ansa na ɔmatumi ayi dɔkta sɛ wɔmmra mepa kyɛw deɛ mɛka ne sɛ n'ani nyina da ɛkyerɛ sɛ Nana sɛdeɛ nka wo kan ɛwom sɛ wɔwɔ ɛho kwan sɛ buroni sɛ wɔ nominate obi sɛ nipa na yɛde adwatoɔ baeɛ nanso wei a wɔyɛ no mu bia ne hɔ a sɛbe abusua panini koraa anim ho biribiaa ɛno a ne sɛ yɛtee a ne sɛ
wafrɛ atrankonnwa no bi ɛde ato wɔn mu anim sɛ wɔde akonnwa no ɛma Dr. KK Sapon na wamfa sɛbe nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ so ɛna wɔde yɛ saa adeɛ no ɛno nti ɛno ka ho nti ɛna yɛn nso yɛsɛ ɔno ɔnyɛ yɛ de hyeɛ ɔnyɛ yɛ bogya nti yɛnte ase wadaroma wodi berɛ wɔ ɔfɛn so ne sɛn wadaroma wo mesrɛ me busa medeɛ ne sɛ sɛbe meka abusua mpanimfoɔ na abusua pani wɔ hɔ nanso ɔyi me sɛ menyɛ kasamafoɔ anaa kasamafoɔ a ɛyɛ nana kɔdwo asiam yɛ a ɔno na ɔda asona akɔnkɔdeɛ ase abusua no ano ɛwɔ ɔfen so saa abusua koro yi a soso ɛna nana ama sɛ wɔanya akɔ ɔfen so ma ahema ofiri mu yɛnim sɛ ansa na ahensɛm bɛba mframa mu saa no na bia makɔ atenase bia baako mmienu mmiɛnsa ama nananom nyansa ne ɔmnim deɛ baabi a wɔsɛ asɛm no ɔmode to no ebia ntease a nyɛ adwuma ama mo nyinaa ntimi ankɔ bankruma ansi gyinaeɛ sɛ na nananom nyinaa ate aseɛ ɛno nti na maya na mpempi no asɛm no ba abɔnten saa no na ɛberɛ a mote sɛ KK Sapon di na aba abɔnten no mara ma mokɔ ɔba ahema no so ma mo bie nsɛm mu kyerɛ no nsɛm bɛ na ɔka kyerɛ mo ɔkyɔ yɛakɔ no hɔ na nsa koraa na ɔbɛbɔ ne din no ɛde akyerɛ sɛbi atrankonnwafoɔ no na yɛdi ka akɔ no hɔ mpere pii fi sɛ ne yɛtete no mframa mu sɛ ɔno na wayɛ n'adwene sɛ ɔde nti abusua pani ne abusua mpanimfoɔ akɔ ne hɔ ɛne no akɔ ka na mmom deɛ ɛyɛ a wɔtaa ka ne sɛ yɛdeɛ yɛnyaa biribiaa na sɛbi wɔnni hwammɔ anaa wɔnyɛ biribiaa so a yɛte saa waka no mpere pii nanso so no ɛkɔwie aseɛ no ɛno ara na ɔgu so a wɔyɛ nti ɛnam so koraa ma yɛkɔɔ ne hɔ abusua pani ne mpanimfoɔ na meka ho bi yɛkɔɔyɛ no yɛne no kɔkaeɛ saa na wɔka afei duru baabia no ne yɛhu sɛ ɛyɛ ade a n'ano ana ɔbɛyɛ nti ɛma abusua pani koraa ɛka srɛ otumfoɔ ntankɛseɛ ɛka ntankɛseɛ gu no so sɛ saa papa no sɛ wɔde ne ba sɛ wɔbɛdi ɔfen so man hena ɛnyɛ yie ɛno nti ɛyɛ ade a sɛbe yɛaka ntam koraa agu no so yɛnim sɛ ɔfen so ɛnyɛ baabi ketewa yɛ a yɛbɛtumi ayɛ nneɛma basaa biara yɛwɔ mmara ne amammerɛ kwan so a yɛfa so a sɛ wɔhene kɛseɛ sei ɛkɔ akura ne yɛbɛsi nanan mu a yɛfa soɔ Dr. KK Sapon yɛbɔ ne din no wɔbɛn ho anaasɛ ɔmmɛn ho baabi a ana wɔbɛn ho na ɛnuru ne so mpakyɛ ɔmmɛn ho na kakra nkyirimu kakra wɔn sɛ sɛbe ofiri bepɔ so ɛyɛ sɛkyerɛ bepɔ so anaasɛ nsuta bepɔ so na adeɛ kakra wɔ mu ana sɛ sɛbe wɔyɛ asonani ɛna ɔfen so akonnwa no so yɛ asono akonnwa ɛno ne deɛ mɛtumi aka sɛ ebi a ɛne ne sɛ wom ɛne ne sɛ ɛwom na ɛmu so sɛbe ɛnyɛ saa ɛne ɛyɛ no sɛ sɛbe woyɛ asonani na sɛ wowɔ baabi na ate sɛ asono akonnwa bi atɔ baabi a na wasɔre sɛ mɛkɔ no makɔpɛ di ɛmfa to ho bi ne sɛ sɛbe ɔfen so man hene ne nua ɛne ɛdwo so man hene saa na ne nua so ne ɔkyɛ hene ɛyɛ akyɛm abu akɔ sɛbe ne nua ne wɔ nanso no ɛmu bi mfiri baabi ɛnkɔ baabi nkɔnkɔdi adeɛ ma no nyɛ yɛ sɛbe sɛ ɔfen so akonnwa atɔ obi ntumi mfiri dwo so na ɔma nka sɛ meyɛ asonani nti maba bɛgye ɔfen so akonnwa no madi saa na fen so sɛbe adeɛ tɔ wɔ abu akɔ a ɔkyɛ hene hɔ a obi ntumi nsɔre mfiri ɔfen so sɛ mekɔ na makɔdi adeɛ wɔ hɔ nti saa pɛpɛpɛ ne menua saa adeɛ wɔ mpempem yɛ na ɛtaa de ma nso twe yɛ a awuwawuwo ta fa ntɔkwa ba mpempem no sɛ akonnwa tɔ a asɛm no ankasa no nanase sei no ɛdɛn paa na modire sɛ mopɛ sɛ mpanifoɔ tie mu na ɔmo yɛde ma mo yɛ bɛyɛ ma abotɔyɛ mu bɛtumi aba wɔ akonnwa no ho ɔdeɛ di kaa no sɛ nka deɛ yɛdeɛ yɛka no sɛ sɛbe dɔkta deɛ wɔnka abusua no wɔnyɛ yɛ bogya ɛnti nka deɛ ɔba ahema yɛma yɛ ho bɛtɔ yɛ paa ne sɛ dɔkta deɛ ne deɛ ɔbɛyi afiri mu sɛbe nnipa du nson no aka no
wɔn nyinaa ɛyɛ adehyeɛ ɔno apɛ obetumi ɛyɛ afirim deɛ ɛtɔ so bi mmienu sɛbi yɛka yɛ sɛm a yɛbɔ dawuro na deɛ medical meka sɛ sɛbi yasere otumfoɔ ntankɛse aka nyinaa ne kyerɛ sɛ mpanimfoɔ se wopa asom aka akyerɛ nyame a wɔka gu mframa mu nti ɛnim sɛdeɛ yɛka nyinaa no mpanimfoɔ so aso te nti menim sɛ ɔmo bɛyɛ ho biribi na yɛaka asɛm no ama no afiri hɔ na mete sɛ woka ewuo ne yɛde ɛnyɛ ewuo asɛm ɛne obi nka sɛ obɛkum obi yɛnam amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛne ɛpɛ sɛ yɛde ka asɛm no na ɛfiri hɔ ɛma sɛbe me nuabaa no yɛ ɔfe so ma ahema sɛbe me nuabaa no no wɔyɛ de hyɛ kronkron ɔno deɛ yɛnka sɛ sɛbe asɛm a aba nti wɔnyɛ yɛde hyɛ wɔyɛ de hyɛ kronkron yɛne ni asɛm bia na mmom saa asɛm wei nko ade yɛne ne nya adwene ɛno ɛna yɛne ne ka yɛso yɛnim sɛ mpanimfoɔ bɛsɔ asɛm na yɛsiesie asɛm no ama yie atɔ yie na sɛ bi akonnwa no abɛda baabi ahyɛ sɛ da mene akwasi afiri yie ɛnyɛ nwanwa kakra sɛ nana kɔ akura na nipa maako edunson ɛna atwe wɔ mu ti prɛkɔpɛ sa adan ɛdeɛ nko a wadaroma mɛtumi aka sɛ ɛnyɛ nwanwa ɛnyɛ ne sɛ bi ɔfe nso akonnwa no ɛso ɔfe nso akonnwa no ɛnyɛ akonnwa ketewa sɛbi yɛka asante ha nkonnwa a ɛmu oduro amanhene mu oduro a fe nso so ɛka ho bi na megidi sɛ abusuafoɔ no so ɔno mo mbae obi aso gye ne ho di sɛ sɛbi obesi nanan a ɔno so obetumi abɛtoa de ɔyɛyɛ so na mpo bi a wayɛ nea nana ɛsen deɛ nana etumi ɛyɛyɛ no ɛno nti ɛna adehyeɛ edunson emum ɛyɛti na sɛbi Dr. Keke Sapon deɛ yɛka yɛ adehyeɛ a sɛbi wɔn kan yɛ nkɔmɔ a yɛdie no nyinaa no yɛ adeɛ a ɛfiri ɔfɛs na yɛdeɛ yɛdwuma no sɛdeɛ ɛsiteɛ no ahensɛm ne adeɛ deɛ yɛmfa yɛ ho ɛnwurawuram na mmom no mpɛmpɛ deɛ ana yɛyɛ no sɛ bɛyɛ asomdue ma pa bɛtumi aba na obi anya kwan ayɛ n'adwuma na wɔhene abɛsi akonnwa no so na wabɔ ma mpontum apa atumi afa ne ntampa deɛ frɛ ɛno nti na nkɔmmɔ yi yɛde yɛ no ɛtum kakra yi mususu sɛ papa a wɔnka ho ne yɛafrɛ no sɛ ɔmɛka ho no mususu sɛ biribi akɔ so anaa megidi sɛ saa asɛm wei ansɛntwerɛfoɔ bia bisa me pii nnora koraa deɛ yɛ nsɛntwerɛfoɔ dumadi binom bisaa me na mmom deɛ meka yɛ ne sɛ mentumi nkyerɛ nokora ɛno deɛ ɛɛdene ma me sɛ metumi sɛ mentumi nyina hanka sɛ ɛbi a sei na ɔman hema ɔne naka firi sɛ yɛne ɔnka hwee nkyerɛ yɛ sɛ bebaa yei na wɔfrɛ yɛ na ɔso ɛbi abusuafoɔ deɛ nti a mepɛ sɛ mede akonnwa no ɛma owura Keke Sapon no ɛnie ɔmfrɛ yɛ nka biribiaa saa nkyerɛ yɛ ɛna yɛnnim ade koropɔte a sɛbe akɔ so ɛwɔ ɔne ne ntɛm ante ɔde akonnwa no ɛde ma no nti meka sɛ mɛtumi agyina ha na maka biribi deɛ a na meboa na mu ɛne deɛ ɛwɔ wɔ no ankasa ne hɔ ɔno na ɔnim deɛ nti a wɔsɛ wɔde akonnwa no yɛnim sɛ sɛ yɛbɔ nipa bi din akamfo ma mmere mu no yɛbɔ obi din sɛ wɔno na yɛde ne bɛdi asɛm asi adeɛ na sɛ ɔno yɛde ne bɛsi akonnwa so a saa nipa no a yɛabɔ mu din nyinaa nananom kɔ atenase a odo so saa nipa no hwɛ hunu sɛ ampa mammerɛ ne amanneɛ kwa so wɔgyina brane yɛade ne bɛtena akonnwa no so a wobɛtumi adi n'akyi ayɛ biribi a bra w'anim ngu ase deɛ mohwehwɛ sɛ wobɛba bɛdi nana adeɛ no nipa maako edunsia na ɛbaeɛ no manya bi wom ebi gyina brane wom ebi ne yɛ ne wɔn su ne wɔn ba no yɛ deɛ betumi afete nana akonnwa no pɛpɛpɛ ɛna mabu mani afa so sɛdeɛ nana ɛɛkan na mo saa ɛɛhwɛ nkyɛn anaa nte saa me da ase yɛdeɛ yɛgyidi sɛ nipa wɔ no manya bi wom nipa a ɛbaeɛ no ebi wɔ no mu a ɔmo betumi sɛdeɛ medi kaakaeɛ no deɛ nana ɛbɛyɛɛyɛ ɔmo nso betumi abɛyɛ ayɛ nea ɛsene saa koraa pii nipa ne deɛ bi wɔ mu paa sɛbe ɛba broni sɛ qualification sɛ sukuu sɛm a bebree wɔ mu a sɛbi dɔktafoɔ no koraa bi ɛwɔ mu ebinom masters ɛne ade ebinom nso yɛ wɔn adwuma a sɛbi ɔmo kɔ nkan ebinom ɛwɔ yɛn mu a ɔmo nso sɛbi wɔn nso yɛ biribi
ye chere sese bi ye defense man e hye wonom nsa o mo betimi a je ama mpuntuo aba minim se na nakwa akura yi adi America kra empedo se na mo ne oba ahema asia empempi empedo be se bia wani be kai wo kakra na se wadwen be kai wo kakra nsura metimi aka se empre du de be fi se abusua e kra ko no individuals 3.1 etimi ko na ho abusua pani ne mpanimfo etimi ko no ho empre du kra de meka se iswa akọ no mpre pi na de wo kan wa na wo kan ono ye kan de wo kan so mintimi nwamo me ntimi mfa fia de mfa nkọche ne ade we nyina waka enso so wani so na ye wie nkomo no sei yanhwe offenso manhene ya wo kwa akura onye ni paketo o baga na ha bibi mam ha sei wagidin ya wo bia nim no so wo brempon mu ya na wo kwa akura yi na nachi ye be pe obi obedi na ade na atimi afiri na nanom atena nkonya na duru radio 4 ne TV 4 no na emfoni be na ye twade a kire wiase efiri offense yi nua emfoni ne a ye twa no ye de ye nia nkasa sabe sabre bi a ye kasa ne ade no de dika no radio so no sabe nyi ne di kai eye Dr. KK Sapon no wono sabe nim Sompana yi 3.1 mani pa bi kokasa radio so say yi no ono na ebedi sabre kra no mpo na sabe eye obahema emo abusuan pani kra amane enso so na aba se wono na okwa akodi obedi offense man hene na de ye no nyina no e de enka ye mpene sa de na nso no abasa wize panimfo se wanka se otiri ho a eyi wayi bone na de ye ka kire obia ne se ye de enum yi se ye beto yi enti ase be ye adwuma na amasa wanya ko offense man hema me gidi se ne ye koso yi nyina no so ono aso otenase a na bruni se wo reflect a obehun se de ye ka no sabe ne kwanso no nti ase be ye adwuma enye se sabe be ye dede e de akere amansane akansa yesi entomago no abontene na emum se de be ye bete yenka na panimfo so bete yenka na sabe yaso asemu na yetena se ne aka amaye ato aye ne se ye bebo ye ho ana ye beje ho mina ma ye na wase ye da mase papa se ensam no se de yete no mo so maba na mabekire mu yie e de amayen abusua ye da mu nyina mo ase opani akwasi owusu afiri yie na afenso ni nua ya waka no ho bae owura kwasi boache wo fa ase no ho omo na abeboa akyerɛkyerɛ nsɛm de amaye no abusua nyina no se ofenso mahin na wiafe akenten na ekwa akura no na bra hia bra koso se e wo se pe obi a obetena kunwa kese no so emu nkomo no bi na ye de ebremu e ka mo se asɛm ye bekoso adi akire ma de be firi mo ba bia nso wadawro ma se hwan ne beba se hwan ne beba se nananom nyina bekɔ benkrum ba hima bete o mase se de o mo ka bere pam nso yene nana oba hima be din komo na ya hwese de nsɛm no esitie sof mame ebusuafo na eso na ye gina na nwumre yi ye de kase ni nyina ba na wie ye wohene ni amakranchi sof mame premier ni me din me ne nana kwabena kese badi we